Ahemfo Nwoma a Edi Kan Ahemfo Nwoma a Edi Kan, Ti baako. Na ɔhene Dawid abɔ akora na wadi nna pii. Na wɔde ntoma kataa ne so, nanso ne ho anyɛ no hye. Enti ne nkoa ka kyerɛɛ no sɛ, Ma wɔnhwehwɛ ababaa a ɔyɛ ɔbaabunu bi mmrɛ me wura ɔhene, na ommegyina ɔhene anim nyɛ ne hwɛfoɔ, na ɔnna wo kokom, na me wura ɔhene nya ahoɔhyeɛ. Ɛnna ɔkɔhwehwɛɛ ababaa hoɔfɛfoɔ bi Israel ahyeɛ nyinaa mu, na ɔkɔhunuu Sunemni Abisag, na ɔde no brɛɛ ɔhene. Na ababaa no ho yɛ fɛ pa ara, na ɔyɛɛ ɔhene hwɛfoɔ na ɔsom no, na ɔhene anhu no. Na Hagit ba Adoniya maa ne ho so kaa sɛ, Me na medi hene. Na osiesiee nteaseɛnam ne apɔnkɔsotefoɔ ne mmarima 50 a wobetu n'anim mmirika. Na n'agya anka asɛm a ɛyɛ ya biara ankyerɛ no da sɛ. Adɛn na woreyɛ seyie? Na ɔno nso yɛ onipa fɛɛfɛ, na ɔno na ɔwoo no dii Absalom akyiri. Na ɔne Seruia ba Yoab ne ɔsɔfo Abiatar na edi atirimusɛm, na wodii Adoniya akyi boaa no. Na ɔsɔfoɔ Sadok ne Yoiada ba Benaia ne odiyifoɔ Natan ne Simei ne Uriel ne Dawid nnɔmmarima no deɛ, na wɔnni Adoniya fam. Na Adoniya kunkum nnwan ne anantwie ne nyɛmmoa Soheret bo a ɛwɔ En-Rogel ho no so. Na ɔhyiahyiaa ne nuanom ahenemma no nyinaa ne Yuda mmarima a wɔyɛ ɔhene nkoa no nyinaa, na odiyifoɔ Natan ne Benaia ne nnɔmmarima no ne ne nua Salomo deɛ, wanhyia wɔn. Ɛnna Natan ka kyerɛɛ Salomo na Batseba sɛ. Dabra wontee sɛ Hagit ba Adoniya redi hene, na yɛn wura Dawid nnim? Afei bra ma mintu wo agyina, na gye wo kra ne wo ba Salomo kra nkwa. Kɔ ɔhene Dawid nkyɛn, na ka kyerɛ no sɛ, 'Ɛnyɛ wo, me wura ɔhene na wokaa w'afenaa ntam sɛ, Wo ba Salomo na obedi m'adeɛ, na ɔno na ɔbɛtena m'adwa soɔ. Na adɛn nti na Adoniya di ɔhene yi? Hwɛ, wo ne ɔhene da so rekasa wɔ hɔ no, me nso medi w'akyiri maba, na mabɛfoa wo so. Na Batseba kɔɔ ɔhene nkyɛn pie mu. Na ɔhene abɔ akora pa ara. Na Sunamni Abisag som ɔhene. Ɛnna Batseba bɔɔ ne mu ase kotow ɔhene. Na ɔhene kaa sɛ. Ɛdeɛn na worehwehwɛ? Na ɔka kyerɛɛ no sɛ. Me wura, wo na wokaa Awurade wo Nyankopɔn ntam kyerɛɛ w'abaawa sɛ, 'Wo ba Salomo na obedi m'adeɛ, na ɔno na ɔbɛtena m'adwa soɔ. Na afei hwɛ, Adoniya na ɔredi hene yi. Nanso afei me wura ɔhene, wunnim, na wakunkum anantwie ne nyɛmmoa ne nnwan bebree. Na wahyiahyia ahenemma nyinaa ne ɔsɔfoɔ Abiatar ne ɔsahene Yoab, na w'akoa Salomo deɛ, wɔanhyia no. Na wo, me wura ɔhene, na Israel nyinaa ani da wo soɔ sɛ, kyerɛ wɔn deɛ ɔbɛtena me wura ɔhene akyiri adwa no soɔ. Na ɛbɛba sɛ, me wura ɔhene ne n'agyanom bɛkɔ akɔda no, Obebu me ne me ba Salomo nnebɔneyɛfoɔ. Na hwɛ, ɔda so ne ɔhene rekasa no, odiyifoɔ Natan nso baa hɔ. Na ɔkɔka kyerɛɛ ɔhene sɛ. Hwɛ, odiyifoɔ Natan nie. Na oduruu ɔhene anim no, ɔkotow ɔhene de n'anim butuw fam. Na Natan kaa sɛ. Me wura ɔhene, wo na wose, 'Adoniya nni m'adeɛ, na ɔno na ɔntena m'adwa soɔ anaa? Na ɛnnɛ wasane kɔ. Na wɔakokum anantwie ne nyɛmmoa ne nnwan bebree, na wɔahyia ahenemma nyinaa ne asafohene ne ɔsɔfoɔ Abiatar, na hwɛ, wɔredidi na wɔrenom n'anim. Na wɔka sɛ, 'Ɔhene Adoniya nkwa so! Na me, w'akoa ne ɔsɔfoɔ Sadok ne Yehoiada ba Benaia ne w'akoa Salomo deɛ, Wanhyia yɛn, me wura ɔhene nkyɛn na asɛm yi fire. Na woamma w'akoa anhunu deɛ ɔbɛtena me wura ɔhene akyiri adwa no soɔ. Ɛnna ɔhene Dawid buaa sɛ. Momfrɛ Bat-Seba mma me. Na ɔbaa ɔhene anim begyinaa ɔhene anim. Na ɔhene kaa ntam sɛ. Sɛ Awurade a ɔgyee me kra firii ahohiahia nyinaa mu te aseɛ yi, Sɛdeɛ mekaa Awurade Israel Nyankopɔn ntam mekyerɛɛ wo sɛ, Wo ba Salomo na ɔbɛdi m'adeɛ, na ɔno na ɔbɛtena m'adwa soɔ asi m'ananmu no, saa ara na mɛyɔ nnɛ da yi. Ɛnna Batseba bɔɔ ne mu ase de n'anim butuw fam kotow ɔhene kaa sɛ. Me wura ɔhene, nya nkwa daa! Na ɔhene Dawid kaa sɛ. Momfrɛ ɔsɔfoɔ Sadok ne odiyifoɔ Natan ne Yoiada ba Benaia mma me. Na wɔbaa ɔhene anim, na ɔhene ka kyerɛɛ wɔn sɛ. Momfa mo wura nkoa nka mo ho, na momfa me ba Salomo ntena m'afunumupɔnkɔ so, na momfa no nsiane nkɔ Gihon, na ɔsɔfoɔ Sadok ne odiyifoɔ Natan nsra no mfa no nsi Israel so hene wɔ hɔ. Na monhyɛne totorobɛnto sɛ, 'Ɔhene Salomo nkwa so oo! Na momforo nni n'akyi, na ɔmmra mmɛtena m'adwa so. Na ɔno na onsi m'ananmu nni hene, na ɔno na mahyɛ no sɛ ɔnyɛ Israel ne Yuda so panyin. Ɛnna Yoiada ba Benaia buaa ɔhene sɛ. Amen! Saa ara nso na Awurade, me wura ɔhene Nyankopɔn nka. Sɛdeɛ Awurade ne me wura ɔhene tenaeɛ no, saa ara nso na ɔne Salomo ntena, na ɔmma n'adwa nso nsene me wura ɔhene Dawid adwa no. Na ɔsɔfoɔ Sadok ne odiyifoɔ Natan ne Yoiada ba Benaia ne Keretifoɔ ne Peletifoɔ siane kɔe, na wɔde Salomo tenaa ɔhene afunumupɔnkɔ so, na wɔde no kɔɔ Gihon. Na ɔsɔfoɔ Sadok faa ngo abɛn firii ntomadan no mu de bɛsraa Salomo, na wɔhyɛnee totorobɛnto, na ɔman no nyinaa kaa sɛ, Ɔhene Salomo nkwa so! Na ɔman no nyinaa foro dii n'akyiri bae, na ɔman no hyenhyɛnee ntɛntɛbɛn, na wɔn ani gyee anigyeɛ kɛseɛ. Ná wɔn gyegyeegye no reyɛ ama asase mu apae. Na Adoniya ne wɔn a wɔahyia wɔn a wɔne no wɔ hɔ no nyinaa tee. Na wɔawie adidi. Na Yoab tee totorobɛnto no nka no, ɔkaa sɛ. Kurow no mu hooyɛ a yɛteɛ yi, aseɛ ne sɛn? Na ɔda so rekasa no, hwɛ, ɔsɔfo Abiatar ba Yonatan bae. Na Adoniya kaa sɛ. Bra, na woyɛ ɔbarima a wofata na wukura kaseɛ pa. Na Yonatan bua see Adoniya sɛ. Ampa, yɛn wura ɔhene Dawid de Salomo asi hene, na ɔhene asoma ɔsɔfoɔ Sadok ne odiyifoɔ Natan ne Yoiada ba Benaia ne Keretifoɔ ne Peletifoɔ aka ne ho, na ɔde no atena ɔhene afunumupɔnkɔ so. Na ɔsɔfoɔ Sadok ne odiyifoɔ Natan asra no de no asi hene Gihon, na ɔde anigyeɛ de no aforo afiri hɔ aba. Na kurow no mu ayɛ hoo. Ɛno ne gyegyeegye a moteeɛ no. Nso Salomo te ahennie adwa no so. Nanso ɔhene nkoa ba abɛhyira yɛn wura Ɔhene Dawid sɛ, 'Onyankopɔn mma Salomo din nyɛ yie nsene wo din, na ɔmma n'adwa nso nsene w'adwa. Na ɔhene abɔ ne mu ase ne mpa so. Nanso sɛ ɔhene kaeɛ nie, Nhyira ne Awurade Israel Nyankopɔn a Ɔma obi atena m'adwa soɔ nnɛ yi na m'ani ahunu. Ɛnna nnipa a wɔahyia wɔn a wɔyɛ Adoniya deɛ no nyinaa bobɔɔ binim, na wɔsɔresɔre sisii wɔn akwan so kɔe. Na Adoniya suroo Salomo anim, na ɔsɔre kɔe kɔsosɔɔ afɔrebukyia abɛn mu, na ɔka kyerɛɛ Salomo sɛ. Hwɛ, Adoniya suro Ɔhene Salomo, na hwɛ, wakɔsosɔ afɔrebukyia abɛn mu sɛ, 'Ɔhene Salomo nka me ntam nnɛ, sɛ ɔremfa nkrante nkum n'akoa. Na Salomo kaa sɛ. Sɛ ɔdane onipa a ɔfata a, ne nwi biako rentɔ fam, na sɛ wohunu bɔne wɔ ne mu a, obewu. Na Ɔhene Salomo soma maa wɔkɔfaa no firii afɔrebukyia no ho siane bae. Na ɔba bɛkotow Ɔhene Salomo, na Salomo ka kyerɛɛ no sɛ. Kɔ wo fie.